enya you to asembia omo parokia interest enya no kre. I know these people omo bright minimum no. Ye nyina adwuma na ne yewum, but me kan kra ye nuanu bebre no amuni media games no. Ye ma amem bebre you have no idea. That is why this time around the ye no. Me say ye won krofo mo ti Asanteman mo ti Kumase ya say ya. Omo didi ye ho, omo didi Asantefo ho but omo taam. Now, lady we some kind your friend Gloria Kani. Another one and me say me ba mo nipa me ansa. Ba kuni na mbetro ade bi ode aye. Ukọ TikTok a wakoya ade bi wo ho ba opepa na no asa ate Kumase. Me we will make sure everybody obi ani beda we Asanteni a mo wani na wo say kwa metuafo na twam ho ahia na eye wi a ye befa kwa bia so ama nananom aso ate because nananom munnim de ekoso internet no so enipa e work hard to bring Asante down we will expose them eno na mbeka se sikade kofi ba be sie mu ye nananom tumi ba be sie mu na ya yi sa nipa ni nyina pi ababa wa we samuka na odi enti asemu yi any currency sika bia wo benya bia sane de wana wo ye wakwankyere abi currency bia wo benya bia any amount you can afford bia no you use it and do it what you say amount to be a bit mix 10 pesos na bet me say 20 pesos na bet me say 5 pesos na bet me say 50 pesos say 1 cedi say 2 cedi so you do it. My embaye part of you till the end of the year. Me pese we your consistency. Right. Lady your friend Gloria Kani Kumase na tete no what Kumase. Minim won san we mun check ma me na me hu ba bi ono so free. Sa na si ye be ye ntena se Asantefo agi aho agi obi a bi Asantefo ye wodo de manipa bi a be nanso so ye be da sorry da bia no. Wo mu a ye bre wo mu ho no wo mu ne tesa akutia ye. Pachoti ye demi kanon. Sa umpel. We are going to say this. Lady akoya debi o TikTok. I'm going to show to you. Lady yo. Adia wakoya o TikTok no. Odidi abotawiem esani asase twemanson. Tie die. Gloria Kani. Obi nkasa wonye Santeni enye problem. Asante nipa bia bi. Nanso so ye wo mu say ye pese ye Asantefo nanso ye ko atia Asantefo tie nie pa. Tidabia no wo ye bre wo didi Asante ho se wo sata Asantefo o didi Asante ho Asantefo aye Asantefo maame mu amote abroche mu follow no mu tona de o ye business mo na mo ne one mo ye o ti asori Asantefo na mo ye o sa we nodna northern region yate northern region fo bebre ye nuanom we ye northern region nye problem na mum sa wo sori ti Asante de ya ye be kire wose we northern region fo bebre ya Asantefo frafafo bebre ya Asantefo dagomba fo mamprusi grusifo bebre in fact wo de me wi akra me company nsam kakra e de a kire de ntia ye wo mosizongo ame company de ntia ye wo konkomafo ne dagomafo e wo bantama me company nsam kakra kire wo hwe lady ade a okọ TikTok akoyi ni hwade e okọ TikTok ahun ye wo mnante omo ye domafo adwumabadu boys a wono adwumabadu atu omo ka omo di Asante atem da bia na sa boy we wo ko no da bia no okofa opa omo di Asantefo atem no de eno no post to we ye fra no G1 asesem minipa no wo follow me follow no enti wo ko no opa omo di Asantefo atem no post ade a wono ye no I mean ono na dwen no me ene de ha me ye me do obi ate ye ba bia analysis wo nipa minim no ye di nkomo ye ba what you so say anytime you be ni page so bia no wo mo di Asante atem no post to now ye free picture we ne enko so wo sa picture say sit here no afi ma me san ko for another picture nkyerɛ na Gloria Kani akope ni ayina se hwade Gloria Kani ni o de hwade eno koi na metiwa na me ye research ya na mko hu ye na Gloria akotwere say these are the rare Asantes. The rest are all northerners. Tio pacho tie nie pa. Gloria Kani na ko tena TikTok o ka kire mu sa Asantefo mu ye moti amu na mu ye ntia sei. Tie nie pa. Pacho mu nta video na mfa nsan no se ye hunu no. Dwuma bia wo ye bia ye hunu. Nto say these are the rare Asantes. The rest are all northerners. Enti Asantefo ne de wo mu na ye sa moti awe mu. Wo mu ye ntia. With all respect to ye nuan we mu
enye omo fault say ombe ntientia ompa cho obi obekasa tia omo bia no nipa no wonya nipa wadwene nya adwuma because ye wo nipa structure no obi ane ne de odi ba wiase ye nuanom omo wo saa human structure deficiency no saa no mu na chate nti wo kasa ti omo a wa anya de now Gloria Kani atimi akọ TikTok akọ fa picture we atagi akọ na amanfo odi asantefo atem no eno no akọhye comment section wo de hwe onsa mi bu be say nipa no bi edidi apotowiem sane asante sane asase twemanson asem ne say untimi ni di asantefo ho na unsan sori nti asante eti asem we ti o ono akọhye comment section wo twere support guy ne say ampa asantefo do mu ye ntientia womo no obi a waka bia ni eye nodna bacho muntie ni ye pa Gloria Kani o otikuma se asantefo bebre mu follow no muto ne niema hwadwena owo mu ho sani pa mu na we face them out. We 2025 we are going to defend Asanteman. Ohwe na oka asante na wontimi a firi mu kọ wa oka Asanteman ho yanimsa asante eye dodo fante dagoma angona obia ya asantini ba sa ofi se pesa obe ya asantini firi mu kọ na oka asama yatimi ni wadi asie period. Now oba we was wo yesofo wote kumase ena mo maamefo no mudi nachi mo hwe asama wo kafa mo obi edi mu atemo ono na kofa picture ena wasade akoye atwere ono ni ena wose asantefo mo se na momote ena yenuanom ye nteti afo no betimi asiw no yenuanom amu ye nteti afo na saa na mo bobrete saa na mba wiase obi antimi nchenje mo betimi asiw no se wo ridicule mo. Gloria Kani monko mesra mon check ba bi ofini enwe another third person am dey mamone because we are tired of any pabone fu egu o man nim asantefo ya bre ton ya bre ade ne ba ye ade na asante nyama enipa ye ya fase ye nuanom ade na asante nyeye asante ye bibia bi oje ahoho asante no asante ewon Fante New Town asante wannaga asante wo mozi fo zongo asante wo mamprusi asante wo fulani asante ewo enkran asante wo bibia bi asante wo twifu ene praso asante ewo agona edie na asante ni adanse asante wo bibia bi edie ne baaye edie ade na asie adai edie nko na asante nye wo Ghana yi asante nye de wo Ghana udidi asante wo saata asantefo adai asante wo nzema Proud Africa medase nzema ewo ha sei kwada so agreke nzema edie bio obedidi asante wo sa akotena ba bi ekagagum sante hini kan asem we na anu bi okan ye mame nkofa video nma na ye mo me mo ma hunti asem osante hini no wo kan na ye nto aso hide the reason show pacho ye nti asem we osante hini kan asem bi wo ha amande wonu a wonim dada sasamai wa wonim doso ho ina ayra ba ho nyina ebe ye ni asade akanya asantema sunsun ni tumi na so yo we na da kan mo na asanteman sunsun tumi e jira ho exercise no o de kanya mo se da ho ya madasias yo ekukuru senya sikadwada tiase yo ekukuru senyara yo anu bia pagya sen ebejo no bia pa wo mi na no kado pe bia wo mo nsama mo ade abaye obi aka se yo eye kwa sesebe Tr0uble ikansam yenim tide ke kagum famam sebe social media mu na ka omunya so ya wo mu ebi da ho ebi adi ka dem mo ya ye kwa yo na mwa momi anyi Asanteman ni momi anyi ni ho so na mo ya na na susu na no jira ho wo haya na no nya message to me the kind of sorry mo ya Asanteman ni mo so ya mo sorry de ho so mo mo to me ta na Asanteman susu mo ya de no we ni de tu roche we re ohene yewra
mo piafo wa hunu de yekoso ampa onana no yete akire yema won sansi form eti ababa wei aye friend Gloria Kani adwene woni tirim say odidi apotorium sa ne asase aka eti wono ti internet na so na wo mu adomafo mrante no a wo mu horo asantefo no wono comment section na wasa akotwere watwetwe nsem e de afa asantefo ho na ebre na du se ye be fesu wo mu nyina out ono ani we on Reverend Gloria Kani so o follow bemen ye fredi G1 we ye domani every day omo mu di asante atere no post so ho na o twetwe sa so ho anti mon share so na afia ya simu onipa bia o feel say won pese obo ya asante ni bio no twen ho wo dia won feel say wona nanom e ka asante na wo so won dia won pese obo ya asante twen ho na mum enfo no mesi asante nya so abenya problem obenya big problem eti mesramo asante fo nyina mo ba bibia so ba bibia no maami wei obia hunu na adwen wo ditirim obia hunu adwen wo ditirim e wa asante fo ho eti wo ya asante ni na wo ni dili a hunu se wo ye wotamfo fi se wo mpe wasem hunu sa fi se obia ni wo do asante a wo kono obi di asante fo to ko ko kyere sa asem wei anka ede ne beba se nka wo de mimi se adwenbo no nto wo se meboa mibusa se aden wo ko en we nko no timi ko kyere fa asante fo di asante aye bebrebe ya wote kumase wote asante mem na just ede ntin wo timi ko kyere asem we di fa asante fo ho eno no brother African wadwen kyere na de aba ne migidi se migitum ese won follow no wo follow no ese won follow no utimi mu obi mane nsa nsori ntia wo me maame papa wo tie me emfa wo hodi nkodi we mu achi mu a wo mu no enye celebrate wa Ghana die wo mu ano no so mo se mu nya obi a mo nkyere mo se mo se mu ye obi eno ano no mo follow wo mo eno ano no de metimi aga Proud Africa adwen ade aba no me no ya adwen eti mo nhyane nsomaye obi a ni wo betena se ode nsa bonko be kyere de jafie kwan wo ye santini na wo se obi yew na mfa wo na wo twese o se etu ena emekoma wo de a ye wo wasem sa wo twen sa santehene ena em defend wo de a ye wo wasem media aba